ya abonofo no ye ya henie no ye nkasa ba akoso kyane bi ye nyina ye pe broni bekasa ye buo ne ye de ma ye ho na abonofo ade asese won hwe ne ye edi hunya ne sa eduru ba bia na okoda binim fom eduru ba bia wo wani monyam ahenie kase wo bono ha ukuro fefefe wa manfo se bebre na hokọ baabi na nipa na kra ba de hokọ sha ho base no onye manyene abonofo mra na base ani monyam adomankoma ba de una nanam samanfo bede ma ho no bi ne be toto na se